papa urade robeko heaven. Yes. Atwam. Yes. Kenkai. Die ne honam biribi aburuso. Die ne honam biribi buruso. Oh. Yam fa ye difo ma ne ye yi. Debi. Wotumi nya sofo ma ne ye yi. Debi o. Atitira sam na me kan. Enam say Yesu adawro manti. Yes. Ohwena bo a wo nyame fie so. Wodi sofo a. Eye. Yes. Eti mu hu anim tia. Debi da. Kenka babro. Me pa cho die ne nan ana ne nsa bu o. Won sa bu. Se dua na bu nsa se de yi. Ya fa nya sofo ma ne ye yi. Tete no atwam. Ko Afuo. Won sa fu bo we che wo pra. Ya fa kwa sofo ma ne ye yi. Debi o. Tete no ko. Epro. What pro ko. Me pa cho die etesi nani so. Ete asi wani so a. Tete no. Onyankopon pe wo sofo. Ete. Wo ya twam. Ko Die oyare ntwom. Huna se wa balance. Okay. Ana me boa. Sa. Enso na watwom se de ne a. Wo nyame hwie na se wo ye sofo a. Enyo na urade hwehwe. Ye na Kristo hwehwe. Debi. Kenkai. Me pa cho ojatoni o. Ojatoni o. Obi aje pim ayo. Yes. Ejasho. Ayan kroda eda wo ho. Kenkai. Me pa cho de twatwo no. Aha. O se de ne hwe onwa abobo. De ne hwe adwo abobo. Ah, so qualify. So qualify. Yeah. O ka sa bablo aka me minjimi nka. Ebra wo bedi sofo no sofo pani de wo kwoto wo de wato ayaya. Wo ka wo hwe anwa na hwe. Se wo ha. Saba no wo mu dia wo di sofo be yi. Yes. Na bani ni mu dia disqualify. Teteno. Thank you. It is out here all the abundance of sofo kura no case. Yes. Awurade nkaye. Amen. Hallelujah. Amen. Wenum nyina ye mra bia e be hyeye awo nyame asem ho a ene atwam. Yesu kiso penso. Yes. Amra we ne di nipa chese techi nipa keke. Nokore. Ahosi. Me pa cho wo se osofo eru asefo mu bia odidem no. Osofo Aaron enipa biara wadi dem no. Ontipini be fa awurade jafo de na ma. Dabi. Edem wo ne ho. Edem wo ho. Na omfa nyankopɔ de ne ntwempini. Amane haw. Nokore pa. Nyese na nka wo tie. Ne wiase ababrese ne wo haw yare abusuapodi mu fire. De obeche wa wo bi. Ama ne ona no ba akoporo so a amane haw. Yes. Wo Yesu fie. Di emra no so. Obasampa. Na ba ye otini ni. Sanete. Na duru ha awurade ba twe asi animu no de wo Yes. Hallelujah. Amen. Na wenu nyina no he ye nyakopon won pɛ no first na won pɛ no. Yes. And ubenya me fie a ɛyɛ adwuma no ene institution bi ho na akomu a saa de ne yɛhwɛ o. Yeah. Uko soja na wo ya nanta. Yamfa wo. Na yakofa de wo ko wura soja. Soja ni be na wo so ya nanta. Ebi ni ho. Attention no. We are ball again. Yamfa because a hono standard cheese. And attention. And oh. Yes. Now we are nantana ko nyina say. Kwalera attention. No akambom. Na kwada ha. Yamfa soja. Dabi yamfa. Oh bonsan gase. Asoro de yatimi akambom kama. Na sia ne de masa. Yatimi kambom Tokro da ho. Awurade nkae. Amen. And now we are ball again so dia artist de kwa fa no kwa. Yes. Na tension so ba. Sir. Tokro da ho. Tokro Adam. Yes. Yeah, disqualify. Hey, asoja for na police for wo mo no. Ya no bi o qualify said dia di onum say me krata oh amateur or mature de kwa e be fa no. Masa, wouldn't be a issue. Almost got training in almost has sketch you. We are bembo, we are about his sketch. Now, Obi examine. Now, who would also crack Abamia for soldier? Yes, and to the near kum, one cobaniano, near here now. Yes, or now whom could come what you could ask your chenwa and pussy. Oh, but soldier. You made disqualify.
Ye pam na wona water. mu na kakra bi na kokora kofa kotwa no twa ye ne dan ya mfa wo Yes. aso no nyina Nyankopɔn fie die Eni ho. enkushi aba chi no kumase bodomase kurum keye udwagu adoa so a kokora sua wo so sɔre ya na odi na chi Yes. fie na ho nyina yɛ popra ɛna ne gyina ha ka nyam sɛm no Ewa. awurade nkae Amen. awurade nkae Amen. ha mo amafo play abukɔ brochire ba no ɛma no ane na mu no ayi amohwe wo na ho kutwa baako nhuru bi da kutwa ɛnna ne na ho Ebi ni ho. ho na ne ho kama wo ye bibini a otimi sɛ ne ho wen nyina no asase so de ɔmo da so yɛ dan ɛhwehwɛ Yes. na wonyame fam die Eni ho. Oh, antisa. ɛmɛrɛ no so amo nka nkyerɛ mi o na aka apa ho ɛna sɛ home dan de yisa na asia awurade nkae Amen. Amen. na asia ne akye nkwa mu a na yasa atoa so Abbas. enti emmerɛ di onipa so na sɛ wompɛ wo ho haw de a di mmara no so Yes. Pa. di mmara no so yesu kristo sɛ matie wo no 5:17 no ɔse mamma sɛ mebɛsɛ mmara na mmom bɛhyɛ ne ma Yes. enti na ɔkaa sɛ woahwe ɔbaa na no wokɔ dɔ no no Wafa no wakuma mu. wabɛhyɛ ne ma Yes. wate aseɛ Yes. Apa. ɔmo sɛ mmara no asɔde a mepɛ sɛ me ho bɛyɛ hi Ebi. Romans chapter 2, the verse number 12. kɔ so Na dodo a oni mmara no yɛ bɔne no, bible sɛ dodo a onim mmara no na wɔyɛ bɔne no, na woyɛ bɔne no wɔbɛkwati mmara no nso ayera. ɔbɛkwakyi mmara no nso ayɛ dɛn Ayera. Yes. hɛ pakyɛ wo berɛ so sɛ moma no deɛ ɛdi kae Mepacho second ɛti num Chronicles aha chapter 5 verse number 10. 10 Na bibia eni ada ah kan ma wani si ansa no awie we we na bi twa to Okay. we na Roman mfa four wo over 18 emere na so na ayi John de no nwom no to ye no ana ma tie afiri mu a kyerɛ sɛ ma ye na yi kakra nti aha kɔ mepacho wasi bibia eni ada kan mu. biribia ya dai Bibia eni ada kan ma mu. wani si ansa no ɔbɛka we na wie Romanfoɔ nwoma eti mmienu nkyekyɛmu a yɛ du mmienu. aha Wɔbɛkwati mmara no nso ayera. na deɛ onim mmara na ɔyɛ bɔne wɔ mmara no mu no Wɔbɛkwati mmara no nso ayera. wobɛkɔkyi mmara no ayɛ dɛn Ayera. ayera Na dodo a wɔyɛ bɔne, na dodo a wɔyɛ bɔne mmara no mu, na wonim sɛ mmara wɔ hɔ no wɔnam mmara no so bɛbu wɔn atɛn. amen Amen. sɛ mmara ni hɔ deɛ onyankopɔn bɛrɛ no wabu atɛn Ah. kenkae Na ɛnyɛ mmaratofoɔ ne atenefoɔ. ɔboa ɛnyɛ mmaratefoɔ sɛ mate sɛ mmara wɔ hɔ ɛna kyerɛ sɛ wotene Yes. na deɛ Ɛnyɛ mmaratefoɔ aha ne atenenefoɔ ɛne ateneneefoɔ ɛwɔ Onyankopɔn anim. ɛwɔ onyankopɔn anim Na mmom, na mmom mmara no so sidifoɔ na ɔbɛbu wɔn bem. mmara no woabɛdi soɔ no ɛna ɔbɛyɛ dɛn Ɔbɛbu bem. ɔbɛbu bem ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ woabɛyɛ ɔteneneeni na mmara no ɛhia nyankopɔn nti wohwɛ baabi yɛda Yes. afei na kɔme ɛyi no Mepacho Brɛ second so verse sem. aha Mepacho eti num kyewe edu no. aha Bible say. ɛhɛ Na bibia eni ada kan mu. onyankopɔn apam adaka na ɔyɛɛ na ɔma mose yɛɛ no owura ɔsɛ biribiaa nim biribiaa nim na deɛ Je onya Bible say na bibia eni ada kan mu. aha Je aboa pono mienu a Mose edi gu mu awɔ Herod. ɛgye aboa pono mmienu a mose onyankopɔn maa no kwan na ɔde guu apam adaka no mu no Yes. ɛwɔ mante Herod so Faako a Awurade Aha. ɛne Israelfoɔ no ɛpam yɛ. ɛpamyɛ no Ɛbɛrɛ wɔ firi Misraim asase so ɛpa no. enti apam adaka no ɛmena nsɛm du no ɛdam wokɔka di nsɛm na wɔse wɔhene wɔ soro no wɔhɔ onyankopɔn apam adaka no yɛ a ɛmmara nsɛm no adu no anaasɛ adaka no ɛwɔ onyankopɔn asɔre fie Yes. enti ɔmaa so firi asase soɔ no masa ɛsi soro wokɔ kɔɔto a buusu ahodoɔ a mohwɛ mu de gyeɛgyeɛ no ɛmmerɛ ni hɔ a bɔne ɛnso ayɛ dɛ yi awu awurade nka yɛ nyinaa maako maako Amen. yɛ mu nyaayɛ ne amomoaboa no ma moayɛ Next year, beto ahomeda no so. me nua kwasi dɔn anɔpɛ yi ɔka krɔs bi wɔ ha sei sɛ ɛna yɛ nyinaa yɛ baako ɛna ɛba a mo so mogye yara mo so moafa Adwumtifoɔ no ho afa. mommoa no oyi Mo ano yɛ ma yɛ.
aya mo so mo hwe ye odi egu ho awurade nka ye nyina Amen. Omo ya dom a eboro so amen on hyira ye Amen. on ka ye ho Amen. Amen. on to ye ntwene Amen. on ka se ye nso Amen. ye na bibi efu enwura ni bia Yes. adom nti amen Amen. Amen. Kosua ebo wonsem kosua ebo wonsem bo wonsem ema osempa kanin no kosua bo wonsem mano bra wokoyi bo wonsem ema no ai na eya na yitie ensem ni se ya eya na apotofo ewo kasa bi kasem bia ye se ye wo bibia e friend target audience ensem ni bia ewo de ekọ edema no ti obia ewo ne de a onyan ewo enne sabre ya to nsa afre zona pastor Mark Mesa se omebo mpaye na ensempa ya ti enya tena ye wimu empani bu ni ahobrasem ye bo mpaye Kristo madofo mama ye mompai tumi wura no asafo awurade una mobru hu do yeso ade wotumi nsempa kronkron na wura wakwa mu waka asem no asem ne tumi nti be wura wakra bia adwenem ne papa ya kwai de ye bone ne yentwe ho mfiri ho na aba ya ma teto minu a ye nyankwa wadum nti be hira wo mada amen. na mene wo edin kita ho se wo ensem a woka ye no wo fa ewo mu fa enura osempakani bi kasai oka ensem ni nyina wie me se ne nsem ne ye me de papa nenso target audience na eye enipa 11 target audience ne eye nipa 11 it is a say nipa 11 na asem ne yo dia no ete na wo som na wo fa enka samframa ni nyina ebe din se de Yesu kasa he no yoena sempa no eti du nsia chemu ba ko ni mienu se yenom na makama kire mo na mo nsunti obetum afiri hia dan mu empo ebre ba a obi a obekum no ebesusu se wode som onyankopon ensempa yi na yenua yi ede amaye target audience no wa oteye de eka wo de baby wo kan no kure na mewera ho wo kan bidibidi ye mfato ho fa awurade adidi ho no mehwe ensembo na ekoso no na mewera ho enti mepa chawo biaya na nkrofo no ba wo nsem no ade kire bibi se ensem bia na wo kan na eye edom ni nyina mouthpiece omwa no asem na waka na aye edom ni dent wo mo bom nsem prapra no enti wo mo aye target audience ni entie no mo nya ne saa na emfnama no enyai na eba ne se weyi achi obi twituo no ye wadi ye bi wo ho a eba ho a na awere ho me ebi ba me ho enti na me ka ne saa aha kora ya frɛ me bi enne yi a hwe wadi die mu ye hwe onantie mu ye na wanhwe yi a mfidie bi wanim accident ne ho ahwani me wu ba ko a me mu biewu enti de opɛ sɛ bidibi nti sɔfo ani ɛsɛsɛ me kunu no me kwa a esojafo mo me ho ba ekumi ha yi a ye fe fom na ko ekumi ha yi a unkumi biewu yes sɛ obi te nsɛm yi na nyame asɛm yi aka no ɛno nti wɔ pɛso ani gidi asɔre tu anamɔ a sabre yi adwotofo yi adedwuma da fom bɔkɔ yi ɛfrɛ wo sɛ jai ewi ase na ɛto na bra bedi onyankopɔn mmra nsɛm a ɛyɛ adehyidie mmra no so na esiesie wo na ne gidi tu anamɔ dwane agye wo kra nkwa Lord dwane wo nkwa Let ye dwane wo nkwa Let ye dwane wo nkwa dwane wo nkwa na let ye
ɛna yɛ wo ɛne nkwagye ntira eti dwa ne gye wo a wo kra nkwa lotu dwane wo dwane wo kwa mesa Onyankopɔn ɛfrɛ wo wobɛhu sa wɔsen bi akyew pinti ɛkyɛ sɛ nyame pɛ sɛ wɔgye wo no kasa ye na edom ne teye no wo se ewowo wo wakoma mu no obusa se ye nye dan en wo se di Awurade Yesu Kristo di na obegye wo ne ofie enkwa eka okoma so ne gidi asori betu anamo wa sabri adwumu ekeka ko na wiye yi sori firi baabi a wo firi baabi a wo te ye nkan ne bra empani anim na wo mompa ye ma ye do be konsuo mu asubo nyame bo a okena na wo so wabeye gidi ni twa ne gye wo kra nkwa lotu adofo nyina se papa na yakai wo se woda wode mo na wote yenka se wugina pata na chi baabi wote yenka sabre ye ma wakwanya ama wato bo ase akoda adwen ho anopa ye besan aba abehiem eka okoma se oni gidi asori betu anamo a ye ne wo ha bra na ye fa nko empani anim na ye fa nka gidi asori ho na de onyankopɔn ayeye no obeye wo sa amen amen sabre na yesiesie ho adwotofo egina wonomo egina brei na wamaye adwum ama anwumrei ye de akeka ye nsase e de aboa adwuma yi enkanea a ye yusuo ni enyina obroni mframa ye home ne kwa sabre adwotofo e ma ye adwum na ye fa enyi ye nto Yeah.
Wamado
Nyame pa kwasiada ye diwia ye besa to gidi wei utim no wanya nkwagye wamfa no kure anante a wo mobbo obeka no kura me akukura ka odo no ya nwanwa do jemeso amen shewni oto nchen ni me ka kire se awurade nhiraw mante ka kire ne se awurade mani nsi wiye uwejidie se de okan be yadwuma bonsam kase pa fa hye awurade enu manyam. This is the first convention ever in True Faith Church. Yachichiemu region by region. Yechemu nine higher Ashanti Sabre ebi koso Eastern region. Ebi koso Greater Accra. Ebi koso Obono Ahafo. Na no kwasam yamia muni de Ashanti mem mayei Ashani de mayei Ashani de mayei Ashani bonso kase abare. Maya dear, the Adrian Yensro, Bonsam Yensron Bium, and San Cana, a question you say, Unyango Pono, or Buyam Penny home buying, or bought a Safamasa home buying. You're near to you, you're near giant. Chama John Chama, Mamma Numbako, Chama Mamma Numbako. Yeah. It's come on.
I will take this opportunity to glance through tomorrow morning's program. Ready the nurse of Penny Mike and the Penny share and the Fay. Naya Quadana Hain Pietua. Or China Aya Homedason. Now make a macromi Yasinina Ate. Mamu a chicken bench. So whoever wants to join us tomorrow morning, no. Yadi ya fadi ye be kokoi de guho. Na ya shefita. Me pacho wo obesra ye de enye wo hye ebia ne wuni atare fita ni bi wo ha ye nka asem memma atare bi ade be hye ababia de hia ne se eye decent obetimi ahye e de aba pamcho sanchirani bi aba enti akra ni nyina momro manim minion ma dwontofo mon san nyina mo na so mame wa bra sanchirani koso wa patani nyina sei mo fa mo nyum bi tu mame asan me program na ba me ka se mo so amra pamcho omo ya no baby awona pamcho me damase enti baby awona ti omo rewrem ajomnefo ojon ene oba e ogbo adwuma o kan yan mo
na yabada asori mpanimfo so ase yehwe mpani baabi omu fie aduro nanso anopa wianwumira mo ha yamu yesem kase pa fama yampanimfo no ma yade sofpani makio woni wa apostles pastors ma yade papa osumu oi wo krai mu abramu bi na nyame wom ye wo nyame bi a dani da nyina wo kan ho osumu oi uwuramu a ono ma seya na ahyase eyeye minimo bi obobosu na uhwe na fono wa pani utimi nu nompe no enne wa hyehye wa ye kama umpe wei na opede yi jiri ne wuti ha ye kasa bo usam na fa se nyame ne manyama na wo hwame nyame bua anopa nonson seba school for no mo makwa registration no you'll be seated for the exams ntiana pa nonson pepepe ewa abronsan no enimo ho mo betra se no matwere nsɔhwe no teachers na mo kyerɛ nkwada na de amaba convention no after exams no mo be shia eye seba school teacher eye yade nyina dekin asumadu nyame pa wa kyerɛ memere anopa se na dwumadi ne mekoso yeto obadi nyame wie wa abra nyina ehia anopa nonkron a sofo panyin pa cho se metwa anopa nonkron medase papa se anopa nonkron ne ya hyase na wa hye wonwira kama enyo adwesi ye be hye nwira nti ye nni asa esese nyame pa gyina mfuturo wei efuru kosoro ne de ne murunkum ne onyankopɔ okɔpem no hu se yes ne ma wa ha wa anyi so amen yeto obadi nyame a eye de nyina osof pania empania pa na wada sa mansina no apostle Philip Efa nsuna moa sa kire district apostle oruna olmai papa abrantie obaba mpa ye edi osomo no anim amayen yampa kire ajontofo no be hiti omo se de omo yei na kire no de ye betwetwe se de be ya no emomoso wo se de ene moye no no adumne kwaso a ye bayi de asiwie mesiro nkofo wansi di mfama wo wan de afabra na bro so a ye ne nso nyame anim enhye nyame anim nyam mesiro mo a saa de no wo ya ye ne ye ne nyame mfa so nhira wo de asiwie nyame pe o kina ye bayi ye babu ye me prayer wa bra sof pani mark efempon a kire ye nwoma no eno nso eye apostle Elijah adusei Bamfo Ashanti East Regional Safpenia what down no oh esabarisha kwa shoba sema ham hade na yasa kwa jonto fonchan na amude huhumudum amayen nyame pachire yebetie nyame asam na osofo bobompa ye di asam mkan no eye yade nyina Pastor Samuel Osai Kwadwo New Tafo but some can say power hala mema osofo
ai ose kwadwo sa na oka obi abehu no obaye watiri sei wasi otie nyum nti waheda obekọ no wadi niti ato speaker no so de nyame de adom de me o kire wadi nyame asem bebre no ayaya de nyina yen papa yen wofa yen dihye yen panyini papa wotwo na waka nokore na nukura kanti ya me penasem obeka nokura me yi nitie frizo kro obeka yari ayina wasafu penny Michael Frimpao ensemanisa koso ba se no ya de edase asemnisia de ababampa yagu asem no so no ya de nyina Apostle Daniel Entry Mensa Sabani official message so penny no yes nidi ba ko sha da kam ye fra no ebetoda ai se betoda na uchi peme nti ono no bobo mpa ye ade agu soft penny asem no so pamto nya mpa kira for the bone ne eye krenkre to krankran soft penny we de mesiro mi ko to jogu fom e kira de ya ya abaka nti mumu ya be 3 hours ne mfa ma afode no district bia baba zo bia baba branch bia baba individual member bia baba because ayaji ensem ye betu ensafre city same ye betu ensafre Pastor Enin Pastor Abraham Pastor Peter na nyame pa kina ya kambam ni panai we gina me de kina me hwa ma no so kina mpa ye bedwa fade de obobo crossing prayer me kina ne ya de nyina Apostle Peter Mensa acting regional apostle for Ashanti West Bosam Kasia power from here papa anu no obobo mpaye na so very make a frimpon wo share kra sabre a mencha wen uche bebre ba wari awaje boa because ebi da na yetu ensafre ya de nyina Pastor Peter Asante and carry zona pastor na wabasoro ya na ya sense of panimfo o ma pagyo mo emu amayen na yabo ye crossing prayer ade ene anwumi fan dwumade yi akwawe asumdwem ema no monye masede ne mema yenye yasede wa bra me twen Pastor Peter Asante nkawie zona pastor secretary banti sabre ebese boni ahobrasiem na motie enkaboyi efri sofpani Michael Frimpon ene na trankonwa esro ho ena ba wei eye enkra efri soro abesi mpani so se yema akra ewo hayi enyina so ntinyame boa ahomache wose miyaye no yemfa edwom emfa kuroi mu sede Joshua ene ne dom ede dwom fa Jericho fasuo ho na edwiri fasuo no onyame akire sa kwan yi se yemfa edwom enwurawura kuroi ni nutu ni nata nyinara na onyankopon emfa so eni dwumaso bi ewo kurodua mu emaye we ni nkaba efiri empani aso ye eba ye hye no so na yeni so dwuma na sede tie pepepe ahomache na ye de nwom enanti kuroi mu mesere mpanyin se muntie na monhye ne somoye ipa moche odwonto no eye district by district said ye na kan na ye kɔ nhyiemu a ye de dwom to fa kurom ahomache no ene ne ye ba ye nkonko na kanya ye se ye nya saa de ne bi nti panyin se nyame pa oche na ahomache na onan ne fa district bia enhye nso odonyo be fa kurom amaye madawroma edamase Empire. Osahiri Yesu ye dawase. So nam utumi no ho ade kese so. Anyume ye fro se betra opportunity. Why yadom, why ye mwa. Osubo na koda wiye ye. Ye dawase. Ye show de ho tede ni monyam.
So now we don't know how to think so. At the throw was Ramba, Crane, no man, Menu and him. But you will be able to say, dear Mano. But you will be able to dear Mano. And see, and for sure, dear Nubunam, or the coffee be and I mean. Home boy for never day, ye Krawada. Above for boy home by a way, and I just want Kai. Or don't buy my debt of sure, dear Nubunam. To me, away and century, to me, a woman, would deal the elbow. Would deal no to me, no what they can see. Abu Sadia Manyanome, and Yanshira, as you Baba mine says, the Marakayina. Amen. A radim pieball. Deonte, Wahinimra, Neon Peno was a season. Send it also. My yen died one na fire free. Send it if you know the anchor. And fire cosy ye ain't fee bonim. Now one are hinny and near Horton. Near New Yam, a yaw dead. Amen. Yenina Sanka Dominia Suvia, if he never had years in Sam. A Yenya Coponda, Hong Kron, Biakoyano. I don't know tomb for no kind and chain. On the Antrada. Sabre mesre na kranyina original naso obras of penin in penny echemu ansan mesra mo yenko mom nyame pa ochina nonkron ni ahye ase nyame pa ochina so anopa no na ne fa district by district ye be sheda deputy regional secretaries no nyame pa ochina mo fa kuro mo nko twere district a abanidin emfamre deputy regional secretaries echina no na ne fa no mo nko kurom district adidum ko bia no mo nchiri omudi infamre enti district a obey asombrachie na this particular announcement no on pay hit to it na on participate no na mo de ne din so abre there shall be roll call tomorrow morning so please come to church as early as 9 a.m. 9 a.m. Yes. na church service no ya share se ya fade ni efita White. ya mpech na krone ni betane kadate for ya boma baso mapodwuma ya minhiramo Kamafo. Aye. Bam to asese no momra platform yi asia sesie yi mompanimfo ehia mo yedema se kanenta na me ya announcement foforo adibo amon kire mra student mo ntoma amansie nyame pɔkyena mo ye meeting awo secondary school ho mo panyi se anopa nonson na amansie district emu panimfo enyina ne die kwan so mo hia sika akɔ krom very good na mo nyina mo hia na ayefe me pam chaw nyame pa regional deputy secretaries no mo kokrom anopa no nan ne fa you are going to take roll call for those districts who participate in the singing competition over there me pam chaw nyame pa china there shall be singing competition until district bi awo ba boabo community me ba district bi boabo ho yes ochina abeba so ochina